wei deɛ wadaroma a yɛbɛma wakɔ soronko kɛse aba Adum TV so na sɛbi eburu sɛbi anya ado amammerɛ ne amanneɛ kwan so Korobea Asante Kɔtɔkɔ hene yɛwura Otumfoɔ Osei tɔ baabi Osei Nyame kɛse ɛɛ nadaroma nti ɛna nsɛntwerɛfoɔ yɛwɔ Kumase Adum TV yɛwɔ baabi te wadaroma ɛnɛ yɛhu sɛ mabɔ fufuo mu aba abɛpie mu wɔ Korobea Asante Kɔtɔkɔ hene ahemfie. Wadaroma, ɛdeɛn na ɛde wo bɛpie mu wɔ ha? Meda ase me nua. Yɛde mbɛpie ha nyinaa, yɛn nyinaa yɛsom Asanteman sɛdeɛ woka no. Tumfoɔ Osei Tutu Adaroma. Ɛyɛ bosom a ɛsi ne nkonya ho a yɛfrɛ no Kobiri. Wawoso ne ho. Wafa me nua, me ba, abaayewa baako. Amammerɛ kwan so na ɔsɛ yɛde no bɛkyerɛ yɛn wura. Ansa na yɛde no akɔ ɔmakɔe a yɛde no akɔ nteteɛ. Enti mmom yɛ ha a, saa pɛpɛɛpɛ nti na nnɛ yɛabɔ fitaa a yɛde nam ha. Nsuo a kobiri mfeɛ bɛyɛ 120 akyi ni, ɛmfaa obiara da. Me Nana Kwaku Dua Agyeman medi kan, me pɛn so ɛna asuo kobiri awoso no. Nti yɛ animuonyam hyɛ de ma Atwemaman ne Taahyɛn akonnwa nyinaa ne Asanteman. Wɔdaroma, yɛnhwɛ mmerɛ a sɛbi eburu sɛbi anya ato amammerɛ ne amanneɛ kwan so Nananom afa wo nana wo dehyeɛ w'aberewa no wada Roma wohu ne sɛn? Oh, yɛhu ne sɛ ɛyɛ nhyira. Yɛhu biribiara sɛ ɛyɛ nhyira. Ɛnyɛ ɛno nko ara mpo. Asuo dwa hɛn a ɔda yɛ atwemaman mu a ɛyɛ bɔko. Ɔdom akoma bɔ adeɛ, ɔmfaa obiara da. Ɛnso me ne Nana Ntwegye Brempɔn pɛn so deɛ, asuo dwa hɛn awoso no hɔ afa kɔmfoɔ. Ɛnnɛ yi a me ne wo kasa yi, na bɛkyerɛ yɛ wura. a ɔmma kwan sɛ yɛmfa no nkɔ teteɛ. Nti yɛ anigyeɛ sɛm kɛseɛ de ma Atwemaman. Sane sɛ asuo no ɛmfaa obi biara da. Nkomakoma bɔ adeɛ bɔɔ ne wiase bɛpem saa mmerɛ yi. Afei ɛna ɛdii kan a asuo dwa hene awoso no. Nti yɛ anigyeɛ de ma yɛn. Wɔda ma mpakyɛw akonya bɛn na wodi wɔ ahemfie ha? Medi Otumfoɔ Taahyɛhene. Santehene bɛnom abua a me ne nipa a ɔsɛ mede abua no ma no na mede gya to so. Nti meyɛ Otumfoɔ Taahyɛ hene. Wɔda ma wode wo din bɛto dwa. Me din Nana Kwaku Dua Agyemang a medi kan, Otumfoɔ Taahyɛ. Wɔda ma eh, na wo mpasua so yɛnhwɛ eh, amammerɛ ne amanneɛ kwan so sɛ na wosi biribi kyerɛ ahwɛfoɔ ne eh, yɛn nsɛnkyerɛfoɔ a yɛbaeɛ sɛ eh, sɛbi mfie wɔ ha ne akyire no wada ma ɛho abakɔsɛm kakra wobɛti ho kakra akyerɛ yɛn wada Roma. Abakɔsɛm a menim ne sɛ asuo Kobiri, Kobiri ne asuo Dwahen, wɔyɛ mmarima paa, akunini paa a Asanteman abakɔsɛm kyerɛ sɛ Kobiri ɔyɛ kɔmfo kɛseɛ paa, panyini paa a ɔwɔ Atwemaman mu ne Ghanaman mu ne Asanteman mu nyinaa. Enti me pɛn so ne Nana Atwemahene pɛn so a Atwemaman mu saa akɔmfoɔ wei mmienu atumi apuhyi wɔn ho no, ɛyɛ anigyesɛm kɛseɛ de ma yɛn. Wɔda ama mmerɛ bɛn na wohuu sɛ ɛɛ aberewa tia afa wo nana no? Tiawa ni bɛyɛ sɛ bosome bɛyɛ sɛ nwɔtwe ni ɛna ehu sɛ wahyɛ aseɛ ɛkeka ne ho na na sɛ na mfitiaseɛ no na yɛhu deɛ nneɛma esi kɔ kɔpem sɛ berɛ a yɛde ne ba ɛbɛkyerɛ Nana Somankwa Ahene ana ɛwosoo no na Somankwa Ahene sɛ ɛyɛ nokorɛ asuo kobiri kobiri ne asuo dwahe ɛna aka no nti yɛmfa wɔn mmra yɛwura hɔ ɛnɛ nso yɛbɛduru yɛ no yɛhu sɛ ampa wɔn aka wɔn ho ampa. Wɔda ma ɛɛ na wosi biribi sɛ mfie ɛɛ bosome bɛyɛ nwɔtwe ni na wɔda Roma amammerɛ ne amanneɛ kwan so sɛ ɛɛ sɛbi eburu sɛ ɛɛ biribi ba sɛ a yɛtena hɔ ma no di mmerɛ bi ansa na yɛde n'aba yɛwura nim. Biribi sɛ no ɛkɔ so mfitiaseɛ no a yɛ na yɛhunu baabi efiri. Edi nkan no, wɔka sɛ akwadaa no ne papa fie bosom bi wɔ hɔ. Nti wɔkɔyɛɛ ho amammerɛ ne ade. Ɛno no, antentam. Ɛhɔ na ehuu sɛ daabi, ɛnyɛ ne papa fie kɔmfoɔ, na mmom ɛyɛ ɔno ankasa efie a ofiri mu ɛyɛ kɔmfoɔ na ɛfa no. Ɛno na ɛmaa yɛn ani baa yɛn ho so. Na yɛn ani baa yɛn ho so sɛ ɛyɛ kobiri no, ɛno deɛ ɛbɛyɛ sɛ bosome ne akyire yi. Na saa mmerɛ no na sɛbi sɛbi nananom wɔn anim a na Adamu asi wɔ fie ha, nti na yɛyɛ biribi a wɔ ho a na ɛnyɛ yie. Afei na ɛkwan mu adwo a ɔsɛ yɛde no bɛkyerɛ sa. Eh, wada ma eh, n'atwom ahema eh, ɛyɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ Brempɔn hema kɛseɛ a wɔn nso so wɔ Asante mantam mu. Eh, nana wada ma yɛbɛma wakɔ aba soronko aba eh, Adum TV so. Nana Wadaroma ɛbɛ mo akɔ aba. Ɛɛ Wadaroma ɛnɛ wabɔ mu fufuo a sɛbi ɛɛ n'ano ada ɛna adamu esi yɛ n'ano ada ɛna adamu si yɛ ma Asanteman Ghana man nyinaa na atɔ ba ha a ɛnɛ twɛdeɛ pɔn Nyankopɔn adaworoma Ɔsɛeadɔm ɔde biribi ato yie ama yɛ Wadaroma ɛnɛ wabɔ fufuo mu abɛpie mu wɔ Kɔtɔkɔhene aboboa no Wadaroma ɛdeɛ na ɛde wobɛpie mu. Adeɛ de bɛpie mɛdi ka akyerɛ me wura Nyame ɛma no nkwa tenten ahoɔden wɔ mu ma yɛ. Ɛnɛ sɛ muhu yɛ ha a, ɛyɛ atwom ahene ɛne atwom ahema ɛne ne kyeame ɛne ɔno ara ne wɔfa asena n'ataa yɛ hene. Yɛwɔ hɔ a na yɛtee sɛ akɔm afa koguo bi a wɔn abɛtena yɛn mpɛsua so. Nti yɛ deɛ ɛbɛyɛ na yɛde yɛnim deɛ ɛrekɔ ɛna wɔde bɛto yɛn anim na yɛsɛ yɛnim nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ deɛ yɛde no bɛba abɛkyerɛ Nana Nsumankwa ahene ɛna Nana Atwom ahene ne wɔfa ase taa yɛn hene ɔbaeɛ na ɔde ne kan na yɛde no bɛkyerɛ Nana Nsumankwa. Nti eduru hɔ a ɛna nsuo no ti siiɛ abaayewa ketewa ɛhɔ ano sɛdeɛ akwa no si woso na adeɛ a ɔyɛɛ ne ho no na ne Nsumankwa ahene sɛ yɛ ampa ɛyɛ dwa hɛn na afa no dwa hɛn so mfie bebree mente ne mpanyin nsɛm da sɛ wafa kɔmfoɔ. Nti ammerɛ ɛbaa saa no na ne Nsumankwa ahene sɛ ɛnɛ yɛawoɔ ɛna yɛmmra ne yɛmfa akwaraa no mɛkyerɛ Asante. Ɛnɛ bena. Ɛnɛ bena yɛmfa akwaraa no mɛkyerɛ Asantehene na sɛ yɛba na yɛdwa hɛn na afa no a Asantehene wɔbɛhunu because Asante nsuo nyinaa wɔn na ne dea. Ampa nso ɛnɛ yɛde akwaraa no bɛduruiɛ no obi a ɔwɔ biara hu sɛ ɛyɛ ampa ɛyɛ dwa hɛn na afa akwaraa no. Nti yɛreba no Asante amammerɛ sɛ biribi sɛ pie wɔ kurom anaa abusua mu a ne yɛbɛyɛ wura hɔ a yɛyɛ fufuo ɛne yɛde yɛde adi somaa no akyi na yɛne no aba. Nti sɛ muhu yɛ ha a ne deɛ ntira me ne me nua ɛne akwaraa no akoma fa ne papa so na gyina ne nsa benkum so. Na sɛ muhu yɛ ha ne wɔfa nso na gyina yɛ akyi na muhu yɛ ha a na yɛyɛ ba no a asuo dwa he akɔ agu wafa no no ɔno nti ɛna egyina ha. Ɛna baako nso so ɛyɛ tetete kobiri kobiri mfa a obi wɔ yɛyɛ mpata mu ɔyɛ abusua no mu kobiri yɛyɛ pɛn yi so ɛna kobiri nso so ate asi yɛ nana baako so ɔbaa ɛna agya akubuoni nso so wasan ate asi yɛ nana baako so akwan mpo de ɔyɛ hɔhoɔ a te sɛ nso so sɛ Nyame deɛ obiara wɔ ne nkrabea a wɔde nam wiase. Nti ɛbaeɛ no yɛde no aba ama nsuo no nso ahu sɛ deɛ adeɛ wɔ no yɛde no abɛkyerɛ deɛ adeɛ wɔ no tumi wura. Nti yɛde no abɛkyerɛ no Asantehene ɔnso agye awa a wɔatu. Nti wohu yɛ a na bɔne biara nim ɛyɛ anigyesɛm ne yɛde baeɛ. Wɔda ama yɛhwɛ wo kasa mu no na yɛ sɛ ɛɛ nsuo no nsuo ɛɛ ahodoɔ mmienu ɛna afa nipa na nipa sɛ ne fa wɔn. Dwa no ɛfa abaayewa baako Nana Dwoa ɛna dwa ne faa no ɛna kobiri no nso so faa me ba Nana Taayɛ hene ɔno nso wɔ fa ase na Taayɛ hene no abakɔsɛm no Nana Twomahene ne wɔ fa ase no no Nana Twomahene ne wɔ fa ase ne Taayɛ hene. Nti yɛyɛ yɛyɛ akonnwa a meme som no kobiri asen kobi kɛse kobiri na esi ho. Ta ta sɛhene nana no a kobiri kɛse afa no ɔno yɛfrɛ no adwubi. Wada ama ɛɛ ɛɛ mmerɛ a mobɛpie mu wɔ yɛwura ɛɛ hɔ no wada Roma ɛɛ sɛ ɛne nhyehyɛe bɛn na yɛwura de to mo anim sɛ monkɔ na monkɔdi ho dwuma. O yɛwura Nyame no nokwasɛm ni. Nyame bɛkɔ so ahyira no ama no nkwa tentene. Ɛnam n'akoma pa ne n'adwen papa ne sɛdeɛ ɔsi dɔ nipa. Yɛwura hunu nkwadaa nketenkete na nananom afa wɔ ɔmo no a na tumi no ti si yɛwura anim no. Yɛwura ɔgye ɔgye tumi no a waa waatu ɛbɔ mpa yɛn nso ma nkwadaa no sɛ biribiara ɛbɛba biara yɛn bɛbɔ no amanneɛ. Ɔbɛyɛ ɔma nkwadaa no abrabɔ nsɛe. Ɔbɛsɔ nkwadaa no mu. Nti awura wano asɛm nti atwoma aseda mu ara na da biara yɛde ma wɔ sɛ Nyame bɛma wo nkwa tentene nkwa tentene ahoɔden wɔ mu na wode atena ase ama yɛ. Nti awura aseda no ara na twomahema. Mekɔ so ara mede ma wo. Ɛɛ yɛ ɔdaroma yɛda ase na yɛbɛkɔ na yɛakɔ akwadaa no nso yɛbɛhu akwadaa no anaasɛ yɛbɛhu ne papa no a na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ. Yɛhwɛ mprempren ɛɛ yɛn nuabaa a sɛbi ɛɛ nananom ɛɛ afa no a yɛ a wɔreba bɛyɛ ɛɛ sɛbi ɔbɛyɛ nneɛma pa ama Asanteman na wataa Asanteman akyi na ɔde bi abɛsom yɛwura Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ hene nti no ɛɛ yɛbɛda no ase na ɛɛ ɛno ɛna yɛyi no de akyerɛ mu yi na yɛhwɛ ɛɛ yɛn nuabaa yadeɛ nyinaa ɛɛ sɛbi ɔbaa sɔ no papapa a ɔgyina ha no.